mesra wo for say ye wo nkola na sane atie bia wo say ye nya gidie ewo enkola nim Abigail ne Afronita ehun sema beto dia o ma ye gown na nyina ye ni age ye hu chese ye hu nkola ya na se ye hu nyina asepeye me say so be like Attention TV no subscribe na wa share sane wo bi nso be hu ne ekoso wo Ghana mam ne abrochimam ne ekoso Abigail akola bia sebi na so entia se nenso wotumi ye wiase nyina wo bonyo obi a na so entia asem nanso wo bonyo mu a wotumi de adwum no esa eye wonders eye wonwade kase pa Nyankopon ayema akola no na ye okọ talented kids akola ye na odi asai ko ye bon homodin bia ma ne nya baby page na na chese wagidin wo talented kids no we na Afronita ehu akola no se akola se ne ositie medeni ye bibia ebe ye nti Afronita efa eye abaye talent no ho anyame nchade omukopie mu wo Britain Got Talent that is aye ni gisema wo mu tumi pim isa ye hurihuri peja mu tietie mu konso a ni Abigail ni Afronita binya third position ewo Britain Got Talent that is oma make Ghana proud pa wo bia ni age yemi abema kwakumanu ehwe TV ne sanosie o futo kakra edema ya wo fo mienu no because ye nyina ye nim se aketin peninsem ene ne manager nsensem bebrebe du be bisika samunti na niema ye basa no wotumi hu se we nso e bia so wantwenifo ametufo a awfo mpanifo awfo mienu no betimi amasika sam amomuntem atete kwakumanu se wo sra wo fo mienu nyina Abigail ni Afronita ebusuafo anaso ma wo fose wo srom se nyankwala na hyase eye no wo munya mo no mo enko mo ne Nyankopon betumi de omo du baabi no mo hwe na sikasem ametete sa nkwala ntem se ne atie bia e wo se wo mugya na nkwala miemu wo mo bom bra because sika de yesi boni nyina hini ene sika pentu wo mo twe wo mo ho na nkwala we enye omo adwuma mo me fe sikasem so ma ensem bebre emma kokuma enu afuto ne enti la grandma sisia Hana meshe afne enkre ya. Oh, nice one. But hana meshe the mekache awofo no mienu nyina ne se omu nyina ma me on se momo masika emetiti nkra we mienu ntem mesre omu momo masika because akra ketwa na eboa panyin no ana panyin no so boa akra no ade efe ni fame ebedu baabi ne fe na mo nyina mo gem ho de se we nka ho ametimi aye saa adwene ne ba mutimu pe mo nyina sa betima abafom ti mesra wofo ne mienu ene nkura ne mienu se do mo kofa no asa e bia we amakọ talent we program bo se no the whole world international efina kwan bibie mo obi beto mo sa from America Europe baby mo mekire ya sa mo maye we ba mesra wofo no mienu se mo masika ntete nkura we ntem ne sa baby o mo peso mudru no mo ntimi ndru nim se e dia amaka se mo beti erade nhira mo o hwe ne fe aso bi ne nwa ketewa aso matena dadaada oh na so wan hwe ya stardom be mo aka cho se obetimi aye abrode o aye stardom ene sika start se ba kwakumanu nyame shrap because we ebetimi asi na marketing peninsem ni wo ma akeka aya ne nyina gina sika sam so na yentem atete ekwentwa akra